Imamo adwo aha ene ache baabi amu bia na ene ukiada yi eye Kwahu Traditional Council ehyiae na omo hyiae no ade ano eda omo ne se be na sani eti se Kwahu mahene enam sensen bi ekoso Agri Development Bank ma Bank of Ghana governor can so on resign free so wie no Kwahu hu se ede fia komakonya no mutu na de so na ebi so mo mpene be pene ne de manema no na ewoso muhia no mo kan se officially no say no mo take stand beka emu ati no na otwetwa mu no oba panyi bi ofre no ho great asantoa esoso eye no ho se nkokotu abetifi hene a ono na ye Kwahu nyina adonte hene a wosan hwe se acting Kwahu mahene nti na omo kohia na achemfo asiedu agima otoso miensa eye abetifi hene a ono na san ya adonte hene Kwahu Traditional Council na se oye acting president Kwahu Traditional Council no ene ti da o ma no mo ye meeting na omo de tu mu se sese free neko Daasebre Akuamoa Agyapong II onye Kwahu mahene biem na sese achemfo abetifi hene ona be hwetire sese de director ya ne fitiri no ano no